Mpanimfoɔ a ɔmo kɔɔ ma Tsatsu Tsikata no ɛyɛ Justice Dodzi ɛna Nene Amegatse. Nipa mmienu. Yes. Tɔ. Ɔmo yɛ Supreme Court judges. Ɔmo se nea Tsatsu Tsikata ɛka no nyansa wɔ mu. That's right. Because sɛ mo yɛ saa na ɛkyerɛ sɛ Assin North sɛ ɔmo ni MP. Okay. Ɛna emu five say no. The rules and regulation governing this country kyerɛ sɛ sɛ obi yɛ saa ɛni kwan si ɛma ne kɔ so yɛ MP. Hey. Na sɛ vacancy na bɛda sɛ o. 5-2 na sɛ Tsatsu Tsikata di fɔ. Di fɔ. Eti sɛ si a mene kasa yi, Supreme Court judges no aka akyerɛ Owura James Gyakye Quayson, the member of parliament for Assin North, sɛ Assin North. hwɛ no anhyɛ ɔmo abufuo, ɛma ne ntra sɛ ɔbɛkɔ parliament. Hey. Sɛ si Assin North fo ni ayi Ɔmo MP ni biem. ɔmo ni MP. Ɛhɔ ada mpa. Technically, sɛ si a Assin North ɔmo ni MP biem. Asɛm o. Tiɛ ni ye. Etie. Na ti aseɛ kyi na obi ante aseɛ. We are warning Assin North MP for the last time to stop holding himself as an MP. Hey. Ɔmo pa kyerɛ sɛn? Kyɛ sɛ yɛ warning. Yɛ ka Ɔmo kyɛn ma no sɛ. warning. Ɛdɛ warning sɛ twi. Yes. Warning yɛ borɔfo. Ah. Yɛ ka kyɛn sɛ. Mɛ Sarakatema kyerɛ mu yɛ bɛma woyɛ wo bɛma bɛma kanti ka yɛde borɔfo to a wontumi nkyerɛ aseɛ yɛntɛm. Saka ni biem. Saka ni biem. Sarakatema. Ama mieka. Maria Kepo so. Gana no ɔden. We are warning Assin North MP for the last time. Yɛ man yɛ yɛ sɛ mɛsa kan warning borɔfo no saa Sɛ, kyerɛ saa. Yɛ ma ne warning sɛ. ɛma ne hold Ɛma ne himself. ma ne nyɛ ne ho sɛ ɔyɛ MP. Sarakatema, afei na wokyerɛ asɛm no mu Ma ne yie. nyɛ ho sɛ ɔyɛ MP. Anaasɛ ɔyɛ Ɛma ne mmarahyɛ nyɛ ne ho sɛ ɔyɛ badwani. dɛn? Ma ne nyɛ ho sɛ ɔyɛ mmarahyɛ Ɔntumi badwani. nyɛ ne ho so ɔyɛ MP nso Dabi. bio for now kɔpem sɛ Kɔpem sɛ ebɛgye asɛm bɛwie. Enti sɛ ameno kasa, Assin North ɔmo ni MP. Ɛhɔ da mpa. Ɛnti sia no, instead of 275 parliamentarians no, ɔmo bɛyɛ 274. Ɛyɛ NDC. Yes, ɛnti sɛ sia no, dabi, ɔmo nyinaa yɛ Both 274. nyinaa. Ɛnti sia no, sɛ woyi Fomena MP na ɔde ne de akɔka NPP ho no a, NPP abɛyɛ 138 ɛna NDC ayɛ 136. Amanfoɔ no Sarakatema. mafia work yɛ aba mu. Maria Kepo so. Mafia work yɛ aba mu. Ɛnti mi n'o kasa yi, ɛnɛ Supreme Court aka kyerɛ Assin North MP sɛ ɛma ne hu ne ho so ɔyɛ MP biem, ɛma ne nyɛ ne ho so ɔbɛkɔ parliament biem, Hey. ɛma ne nyɛ ne ho sɛ yɛsɛ Ɛma ne mposi so ɔyɛ MP. Ɔyɛ dabi mmarahyɛ dabi, ɛma badwani. ne nka nkyɛn obia so ɔyɛ MP Ɔnkra biem. no ntum. Sɛ si a no yɛyi na si nkyɛn. Convoy Ɛnti Assin North fo sɛ sɛ ɔmo ni MP. Oh. Yɛni tam kɛ bɔ Baba Jama voice no tie. Ɛhɔ sɛm. Ne ewie no, Baba Jama su ti sɛ akwalaa. Oh my goodness. Sɛ ɛnti nea Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne NPP fo yɛ nti ɛyɛ. Wɔn de yɛ ɔmo no. Ade ne yɛ 137 137 na ɔma fɔ so ate baako afiri mu. Mafia work yɛ Sɛ aba. sia no, woyi Fomena MP ne kɔka NPP fo a, ɔma yɛ 138 ɛna NDC fo ayɛ 136. Mafia work aba sɛ sia mu. no, ɔmo de biribi abɛ na ɛno ane sɛ nam mu saa. Ewurade ne yɛ nam. Yɛ nam. Politics. Sɛ aka kyerɛ sɛ in democracy no, Emu ɔdɛ rough. the minority will have their say and the majority will have their way. Emu ɔdɛ. Emu ɔdɛ. Yɛn na ekuta tumi no, nea ɛbɛka na ɛwɔ mu. NDC fo mpanimfoɔ so obiara nkɛ n'akoma nto ne yam, ɛyɛ nipa bi na ɛhyɛ akyire That's right. ɛna ɔmo yɛ saa nneɛma no nyinaa. Ɛyɛ nkurɔfoɔ bi na ɛhyɛ akyire ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo te NDC numbers ne so. Ewiase ehu o. Africa. Africa politics. Nsɛsi Assin North ɔmo ni MP. Ɛhɔ ayɛ vacant. Sɛ emu ni kamafoɔ bi wɔ parliament. Ɔba election deɛ, ɔmbɛkɔ. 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 Ɔba election deɛ, ɔmbɛkɔ. Muni obi a ɔka wɔn asɛm ama mo. Dabi. Ti nneɛma ɛsɛ no asɛ ɛsɛ kɔ saa. Yes. Nyame bɛhwɛ mo wa. Kɔfoɔ n'afɔ so ate so baako. Nyame bɛhwɛ wɔn. Kɔfoɔ n'afɔ so ate so. Nyame bɛhwɛ wɔn. Nyame bɛhwɛ wɔn paa. Na dual citizenship na na tiri bi a. Ɛho asɛm akɔ bibi wɔ hɔ. Ah. Akɔ bibi wɔ hɔ. Mepatro, the great George Brobe Poku anaasɛ George Rɛko, oh, George Brobe, George Brobe, mepatro, the great George Brobe, ah Allah, Godfather akasa. Ɔde ade aba. George Brobe, Godfather akasa. Ɔde ade aba. Wɔsi Alisa to expect momo alert soon. Awurade. Awurade Nyankopɔn. Ɛmuna ntɔ ne yile bi nkyɛn ayɛ aba o. Busua 965 Sarakatema. Mama mieka. Owura a yɛfɛ no James Gyakye Quayson. Ɔyɛ member of parliament for Assin North constituency. Papa yi, efi si ɛto abama no bɛyɛ MP ne ho ntɔn ne da. Ti asɛm no yie paa ma me. Tie paa. Confusion upon confusion ama nkɔfoɔ de ne kɔ court. Mepatwo, ti asɛm no yie. Yɛtie, yɛtie, Asɛm a yɛtie. esi sisi, breaking news. Yɛtie. Breaking news na mi di fam no. Authentic one. Sarakatema. Na ma mieka. Na aberanteɛ kɔ pia mu Supreme Court no, judges mako mako seven na ɛtena asɛm no so. Na James Kwakye Quayson a ɔyɛ member of parliament for Assin North no, na ɔsrɛ court no sɛ anka court no ma ne nkɔ so ne ne MP no represent the people of Assin North. Ɛwɔ abrasɛm no yɛ dɛn? Ɛwɔ ɛkɔ court. so because sɛ wohyɛ asɛm no a yɛde abɔ no, na yɛ asɛm ehu paa. Gyina no ɔden. Sɛ ɔyɛ Canada ni na ɔsa yɛ Ghana ni. Hey, nkwa nkwa Dual mmienu, dual citizenship. citizenship. Ebi si wɔ kurom no, yɛde MP no kɔtoo mu. Nti mmerɛ a James Kwakye Kwasi kɔ pie mu no, lawyer panyin a na ɔdi n'anim ne yɛfrɛ no Tsatsu Tsikata. Hey, NDC ni no. Ane yɛ ɔno a. Ɔno a. That's right. Na Baba Jama ka ho, na Amaliba ɔno kora de onim hwee, nkɔfoɔ na ɛka mepakyɛ ɔtie ni. Nkɔfoɔ na ɛka sɛ onim hwee. Na owura Tsatsu Tsikata making the case adekoro nti a ɛyɛ sɛ yɛma James Kwakye Quayson sarakatema. Ama mieka. Dabi, din nyɛ Kwakye o, mepakyɛ Gyakye, mepakyɛ. Thank you very much, producer. James Gyakye Quayson, the member of parliament for Assin North, ti asɛm no yie. Yɛtie paa. Owura Tsatsu Tsikata kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu mema across, ɛkyerɛkyerɛ constitution mu nyinaa from A to Z, a ɛkyerɛ sɛ nkɔfoɔ na ɛto aba yi no, sɛ wɔyɛ Canada ni o, so wɔyɛ Ghana ni o, Nkurɔfoɔ na ɛto yɛma ne aba. nkɔ so no, ɔne ne MP kɔpem sɛ asɛm no yɛbɛde awie. Ɛno ana Supreme Court judges no say no, asɛm no a yɛde abɔ aberantɛ no yɛ asɛm a ano ɛdɛn? Ɛden. Ano ɔden. Ti asɛm no yie. Yɛtie paa. Ɛnti ɔmo rule, that is 5-2. Nipa mako mako seven ɛna ɛkɔtena asɛm no so. Nipa seven. Ana judges mako mako seven ɛkɔtena asɛm so, Supreme Court. Sarakatema. Mama mieka. Judges a ɔmo kɔtena asɛm no yɛ wɔ Gertrude Torkornoo, Ɔbaa. Clemence Honyenuga, Professor Henrietta Mensa Bonsu, That's right. Justice Emmanuel Y Kulendi, Gyina no ɔden. Nene Amegatse, Guys. Professor Ashikote, ana Agnes Dotse. Ti asɛm no yie. Yɛtie paa. Na ɔpanyin a ɔno no tena so anaasɛ ɔpreside over it no, yɛfɛ no Justice James Dotse. That's right. Justice Jones Dotse, fakyɛ me, Justice Jones Dotse. Dotse. Na yɛto aba no wieɛ no, na emu tu ɛsi ɔmo ne Tsatsu Tsikata yɛ adwene. Oi. Ɔmo ne Assin North no, ɔne Assin North MP yɛ adwene. Ɛnyɛ adwene. Yes. Nipa Ɔmo tu. ne ne yɛ adwene. Nipa tu. Yes.